Hello. Ene anwumre eye mosomfo Benard nie. Na mebisa wo se obuafo ne hwan. Hwan ne a promise o. Promise na o promise o no okosi sen. Wonsa kan ya na eye o disappointed. Ene anwumre me de Awurade Nyankopɔn chia ene Awurade adom animonyam ekamfo Awurade mawo. Mara wate menkan ade biara ayedene wo wabrabo mu ba biara wani daso akoduru Awurade Nyankopɔn no na omoa wo ne awadwene ho mfie ne afe ne bosome biara mu Awurade nkai wo mechia me manager a oyemade nyina GM Recording Studio. GM ye nipa wopese wutwasini ana wo ye auditing ana se wo videos bi onfa ndwomento ase ana onye cover art bi mawo ana wo ndwum bi wopese wo record ana se wopese oye masters mawo we na chi akwane obeye adwuma ne kama amawo obeye adwuma ahote a uhuna eda adwuma biara musunoko GM wakra na wo pe GM ansana obehuno no se wo hwe me videos ni wie a ya hwe ase obehu GM telephone number wa ase ene anopai ene awiai ene anwumrai asema me ne wo beche yesononko enye preaching me bisa wo na me kire wo ade hwe wo de wani ato nipa so wo de wo wure ahye nipa bi ni mumu wo wure na wo de ahye nipa ni mu no nipa te se dua a esi wuram emframa bwa obetima tutu dua na ato akone saa ne nipa unim se enne one ne okwa akoda obedu echina anopa no obefre no na onje so o papa bi ahye wo bobi ama wani je awie peye a wo koda na owreshem se o papa aka cho se echina nopa obeboa wo okodae ade chi anopa no o papa wo kofre no okoye no na nipa atwa fie wo ahia ubisa ya omo se ada se oyare ontime nkasa ana nyame age ne kra afre ne nsam onu abrante ma me papa o papa ayu disappointed nipa bebre na de omo yure ahye omo adamfo bi mu ewo abrochire ana omo brother bi mu ewo abrochire na emra nipa no do rehye ni mu no se obeboa wo no obra no wotiye ne akaba bi ana se wo Ghana ho na bebo obra ne baaye na omo de ne baaye no wabrabo nyina to atwa because saata ne obra na wo maame ana wo nua ne wo abrochire no enti osi wo mpa bibiara anye koso de wo reina ahye ne mu na omode ne baaye no wabrabo ne asusen wabrabo aye disappointed Awurade Nyankopɔn kra anum asɛm ne sɛ no menka de ode ne wrebehye nipa da sane mu ana sɛ obenya ahotoso ewo nipa mu sɛ wo ahotoso bi wo wabrabo mu bi ebetima ayew se obeponte wo se wo ana obehye obo a entimi endisappoint wa one twere ampo Nyankopɔn hwe obra bi to ka ma wo ana wo sister bi to ka ma wo wo maame bi to ka ma wo enti utimu ye wo de na mra wo de ka ne kwa adwuma no wani ba ho so ka na konya accident ana ka ni siba bibi na ka ni ja atom obuafo ne hwan satam efisa wo wura wo de shame no ade na antimanfo anko end wone wo yire bi wo de wani ato wo yire bi so se bai we de ne ho efe ohunu ba no ne to anani face na ma wo de ko ware no
woware no wanyi a pepepe ne ba ne konya problem to na ne wani da so no to no asa ana akoye bubuafo to na wodi wani to so no ayo disappointed ni face na wodi wani to so no akonya problem ama ni face na monka abam enti uhunu wo yire na wo dwane se wo de done ware ba na enkamra yare ne beto no wontimi enye ne failure ma noma bi meyew noma bi meye important wo abrabom e man nipa bi meye important wo abrabom se wanhwe ne ye ne saade ne frumu a ebetim amawa ye break down hwe meka asembi akyeremo eye aboa akroma na ne yanko ne akoko na omo ye tight a omo ntem mframa mfam babia akroma be ko biara oba be kra akoko so otukwa na okra akroma ofisa omo ye ntakraboa na mra bi duruye na komsiye na mra komsiye no akoko nya aburodi na akroma ni aburo wene akroma planane se saana otie dia akoko made abom no obe start acheche omo awe na akroma start ne akoko ntam tweye otu a onsi fom biem deba bia akroma etidua so na one akoko di nkomo na akoko dwene asene ho no onte ase na dakro no ofre akroma wo soro no se asansa na onemete se hona ne ntoma na ba ne sesi se oneme ntamate a wo ma me nche ne biemi ankahwe ankere no na akroma ye na dwene se ne aduru no se one akoko ye fanya ontime nche ne ba ne be na ono so kom de no efisa akoko didi na ono so ontime nchire de ho enti mrabi duruye na akoko bo ne ma na ni kai na ohunu se akroma oba enti oninsa na damfo oba ne nchene enti oye na adwene se otwene ho amakroma aba besi na ni ba ne ho so no na abọ ne mma no baako ede noko no se na manya bi amana nyeme asansa hon okotena so no bisa ne se wudi aburo no midibi aduana wudi ne ana wudi opese me so me ne mema yewu dia na si akroma ne akoko ntem akroma aye akoko disappointed efise ne na ye nko ne ansusu da se obetima aba be chinema aba be ye ne enemy akoko abeye asansa tamfo na akoko so aba be hunu se akroma ye ni demon because obo ne ma obechi ne manyina amana ye nothing onua hwane ne wo ne nam hwane wo ne chewutim asem hwane ne wo de wo nsanyina to nanim hwane wo de wabrabo ato nabrabo so wanhwe ohu yi a wani beba wo so no na memreda aye okwasira Yesu Kristo ni Judas nenam oni asuafo beye 1000 nante na ohwem yi mako 12 se weni ni betima boa me na enti ohwe Judas na ope Judas asem na odeni sikasem nyina hye Judas nsa se Judas sani awotie de obetima boa me wo mi sikasem mu nanka nipa odo ne de na sikasem hye wo nsa se woni bi nam na ode ni sikasem mawo ana ode na de bi hye wo nsa na nipa ne do Yesu Kristo ani ba ne ho so no na Judas akwakotono no na Judas akoyi Yesu Kristo ama onua nipa wo de wure ahye ni mu no
obeyo disappointed. Saa nipa ne bema wo nsem nyina akaw mu. Saa nipa ne be yi wo badwam. Ama wo anidaso asa. Emfa wo renhye nipa mu. Na nipa betima awunne. Nipa betima yiwa manne. Mede wo besi ha ya. Eye mo sonfo Benard nie. Wo pe asema ebetima boa wabrabo. Wo pese wakoma eto wabrabo yam. Wo pese wunya ahotoso fa wo ho to awurade so. Benard se follow no. Ewo ni videos. Ewo YouTube. Benard se daba bia tutumene kapene chiakwane. Ewo YouTube. Anase ko Facebook. Na check Benard asante. Ana asante Benard ewo Facebook. Ba wope Benard asante dia sise YouTube nkwado benyame. Ba woko Facebook wa benyame Benard asante. Obo asante Benard abesina nyame Facebook. Hwehwe machi akwane na awurade atom beba wo so. Anye preaching kwa. Anye nia mechi watena senkwa. Mema wafutusem. Meka asema ahintawo. Na oyare mponi da wo so a. Awurade befa me so obeje wo. Na awurade bema wo hunu nanimonyam. Awurade nka wo ho. Awurade nkae wo. Awurade mma wakoma ada wo de bepa machi akwane. Na ufie aye anije. Ufie aye sononko. Awurade ne wontena ewo adono mu. Mechiachia wo Yesu Kristo demo. Bye.